Me wakroba eba ETIRE NNI SAFOA adeɛ baako ahwɛ a ɛtɔ so nsia. Menim sɛ ahwɛ ɛtɔ so nnum mekyerɛ episode 5 no. Ehun sɛ Kofi episode 2 ne kwan ne konkran. Sese no adwodi a yɛ ne yere no ɛta n'akyi dendenden. Obɛkae a eduru anwummerɛ a wɔn di ho nkɔmmɔ na adwodi a so wɔn sɛ nsoroma bi etu nam wiem tu suro nti wɔn nkɔhyɛ dɛm gye sɛ wɔn kɔdi mpanyinfoɔ nkɔmmɔ. Ɛhɔ ne kɔsi na ahwɛ ɛtɔ so nsia no so no ɛbɛkɔ akɔsi sɛn. Aso Kofi ne kro no sen na bɛkɔ mbeto pono de ama no sen ankasa na bɛkɔ akɔwie. Mr. wayɛ bra wayɛ krado a meso mayɛ krado yɛntena ase na afei ne yɛmfa mmerɛw na etie se na bɛkɔ. Mr. ya no mi adɔma no so de ama me na afei no mmerɛ bi a me drop bibia na wo so nsa aka na bibia ayɛ fine. Adeɛ edi kan ahwɛ yɛ ɛtɔ so nsia. Kwasiera no pa awie epue kwabran dwomo efie dwomo kofoɔ Twi deɛ obuo ko no ke kofoɔ no si ke nso ɛso sɛne yɛbɔ biara so. Yes, kofoɔ kwadwo kofoɔ papa ɔde mirika kɔgyina n'anim. Papa menie dwomɔ tumirika ɛkɔ sampene fie kɔhwɛ sɛ ɔde ne nsa no aba na sɛ ɔde aba se no sɛ ɔmfa ne nyinaa nkɔ papa Kofi fie hɔ. Ɛyɛ na wakyerɛ no sɛ enra ɛbra me kɔɔ hɔ no na woni hɔ nti me de sika no gyaa ne yere sɛ ɔba a ɔmfa ɛma no sɛ ɔde aba na ɔnya mmerɛ sesi a mfa nkɔ a ɛne ma wɔnsoa wo na ɛfa kɔ hɔ kwadwo kofoɔ yoo ɔde mika kɔɛ kwansin ɔsan baabi o dwomɔ adan kwadwo wankɔ kwadwo kofoɔ papa me kɔ no na mehyia no kwan so na ɔno a de kɔ nti ɔse memeka nkyerɛ wo dwomɔ ko ɛneɛ san kɔhwɛ sɛ enipa no ahyia na kwadwo kofoɔ yoo ɔkɔtoo kwadwo kosi hɔ ɛka no asumsɛm ɛsan kɔɛ. Papa mekɔɛ no na nipa pii ahyia hɔ. Mame tie kua papa Kosi papa yaw sɛkyerɛ papa Bɔna papa Dwomfoɔ papa Kofi ɛne yere no nyinaa ɛwɔ hɔ. Wɔse wɔtwɛn wo ɔkɔɛ. Kwadwo Kosi yoo mpanyinfoɔ sɛnea ɔbɔfoɔ no ɛsie no ɔse sɛ ɔnsi yɛn sɛ ɔba enti gyama yɛbɛtwɛn no kakra. Dwomɔ ɛbaa hɔ onipa de ne din nam ɔno ani dwomɔ adan mayɛ den Kwadwo Kosi onkra a ɔde baeɛ no ɛna meka wabɛfiri suo yi o obi anka bɔne bia dwomɔ ɔte gyina de ne nsa benkum ɛsɔ ne sisi epagya nifa no ɛkɔ soro. Me mama tena asio ɛnanom ɛne agyanom ɔmo nyinaa ya aku ya ɔdɔso ya nyaado adwodi ya efiri dan mu ɛbaadi hɔ dwomɔ afurupi adwodi ya banchi de jehu ɔmo nyinaa ɛsere dwomɔ na no pɛnti sɛ na wame sɛ yie na ɛde aduane ɛna wo nko a wodi ahyɛ wɔ furu sɛ yi ɔgye ne ho tena akonnwa bi so. Adwodi ya agya me se me kɔka kakra hwɛ ɛna masɛm ni dwomɔ na sɛ aduane bi na wokɔdi yɛ na ayɛ wo sɛ yie na megye di sɛ gyama ɔdɔ nsuo na wanom na ahyɛ wɔ furu saa o onyinaa ɛsere. Adwodi ya me kɔnom na no ansi ɛna ɔkɔɛ. Dwomɔ otware no mu ɔdane n'ani ɛhwɛ paa Kofi nti ɛkwan no atene anaa no anaa atieku a na yɛdie wɔde tua kete wosi agro bɛnie paa Kofi me kɔkora me saman na wɔ ha yi yɛ asɛkyerɛ ɛneɛ moma yɛntwe nneɛma no nkogu lɔɔre no mu paa Kofi ɛde nneɛma memfa hwee nkɔ sese yɛ o so nyame yɛ adom na menya baabi tena akyire yi mɛba bɛfa dwomɔ na sɛ wɔsa adwoa koraa bɛtena asitie ne yɛkɔ so yi bio paa Kofi me se ɔnya adeɛ ketewa bi ɛma me monkɔ so na wɔwie a ɔbɛba. Dwomɔ dwomfoɔ ɔsɔre gyina hɔ efira ne ntoma yie. Mpanyinfoɔ asɛm kakra wɔ hɔ. Asɛm wa ne sɛ yɛyɔnko kwabran dwomɔ ɔsesesei ɛnam Kofi kura ɔkro no nti ankasa sɛ yɛn brɔ no so ha mmeranteɛ nyinaa ɛnyɛ biribi pa bi ɛde gya no kwan nanso sɛ ne ɛteɛ no yɛmu fa kɛseɛ no ampo nnim sɛ wayi Kofi ɛde ne kɔ nkran nɛ
na mpanyinfo nso sɛ nwerewerewa na ɔte anadwoboa ɛkasa dwumɔ deɛ Kofi yi no asutire ɛno nti dwumɔ sɛ ne nsɛm ni biribi na kakra a ɛyɛ nsa asuhene yi yɛmfa enyi apayeɛ enya Kofi kwan nea ɛtɔ so mmienu yɛn a sɛkyerɛ ntientiam dwumfo yɛn so a wɔyi yɛn sutire no sɛ yɛhwɛ ma Kofi kɔ saa a ɛnyɛ ɛfiri sɛ mpanyinfoɔ sɛ wode agya kɔ a ɛnyae wo kwa nti yɛn so yɛn nsɛm asuhene baako yi ɛwɔ Kofi agyanom meboa ɔmo nyinaa ɛnoa no wano tene wonim kyia medi paa Kofi ɔsɛmpa yɛdeɛ aseda ɛne wɔ mu mmom ɛyɛ me ya ɛsɛ man na me korɔ no adi ankyerɛ mo ntɛm nanso ɛyɛ me sɛ mobɛtema aseɛ kakra krataa no ɛbaa n'ano fie da yi a nti na ɛbaa ne saa no nneɛma kakra bi wɔ adwuma mu a na ɛsɛ sɛ metoto ne yie ansa na makɔ nti ɛnura sei mekɔ adwuma mu no mampɔ ntɛm dwumfoɔ Kosi seesei deɛ ɛyɛ me sɛ yɛn a yɛahyia mu ha yi wo na w'ani afiri kakra ɛno nti mpanyinfoɔ ɛka wɔn tiri pam ho no wɔn na wɔn ani tɔɔ w'anim nti yɛbɛsrɛ wo ama woyi apayɛ ama yɛn Kosi ɛnyɛ bɔne ɔpanyini wɔ yi ɔmɔ no to nsuom nti mode ama me a masom wɔhyɛ no nsa no bi a mpanyinfoɔ sɛ ɔkɔmfoɔ kyerɛ musua a yɛde n'akokɔ ɛna ɛyie nti megye me di sɛ mpanyinfoɔ a ahyia yi bɛma me kwan ama mafa dwumfoɔ ɛsɛ mekyea me ɔmo nyinaa ampa umwa ɔsrɛɛ Kosi oyi ne matiri so ntoma wɔworɔ ne mpaboa egyina so ɔbɔ ne mu ase ehwie nsa no bi egu fam eyi apayɛ sɛ twɛdeɛ mpo akwa me nsa asase ya mpo nyinam moa nsa bretuo nsamanfoɔ nsa o nkwanti ata no patase fofie edim apia odi anie ehye ha no pa yi a yɛne no bɔne bi ɛyɛ moa makoa Kofi ɛna madaroma ɔma n'adwuma egu aba a seesei wɔyi ne sɛ ɔnkɔdi panyini ɛwɔ nkran ɛsrɛ mo a wonyina n'akyi gyina pa na n'adwuma nto mpɔn na onya sika mmra fie ɛmfa bi nhwɛ ne yere ɛne ne mma ɛyɛ ahyia ha nkwa so o moma obiara nya aban amanneɛ onipa bɔne a ɛkaa ne nko na awie yɛn mu bi bɔne deɛ mesrɛ mo nyina mpɔn atiko benim apia munyi no ɛma obosombrafoɔ na yɛmfa asa bɔne nkɔ na yi ase obetwani nkwa so yɛn ahyia ha nyinaa nkwa so ohwie nkae no egu fam ɔmo nyinaa moni kasa moamu mo ahenewa atieku a akyerɛmadefoɔ mmranteɛ ketewa bi anim paa Kofi ɛno na maame wɔka ne sɛ yie kwadwokofoɔ hyɛ nsa no ɛma mpanyinfoɔ no ohwie bi ma sɛkyerɛ aduanafoɔ nsamanfoɔ wodie nie ohwie bi gu fam ɛyɛ a monkyɛ no pɛ menka sɛ monkɔ so ɛsrɛ mo momma asugyafoɔ mmra kuro yi mu na yɛnyɛ bi nware ɔde nkaeɛ no etua n'ano agya moma yɛnka na sampani nim abɛtwa atieku a ɔbarima no ne so de yɔfoɔ menam ne nsa deɛ ɔba mpo tumi twa bi ɛne sɛ akwasi adɛ nsa a kekare no o dwomɔ ɛnyɛ nti na nkurɔfoɔ frɛ no sampani mmorosa no hwɛ madamfo twa me bi ɔnom yɛ ɛde nkaeɛ no ɛbɔ epuupum kɔ na ma anima ɔbaa bi deɛ wɔn nyinaa moamu Kosi ɛyɛ mpanyinfoɔ se yɛnom nsa no na yɛfa adwene sɛ ɛyɛ me sɛ yɛayɛ amane awie owia no nso ɛmma ne ho so ɛbɛyɛ kakra no ayɛ kɔmfuom nti kakra me wɔka ne sɛ obi wɔ afutusɛm bi a otumi de tu Kofi ɛne yɛn ahyia ha nyinaa dwomɔ sɛdeɛ Kofi korɔ no ahye me afa no nyini sɛ metumi aka asɛm titiri bi asesei nsɛm mmienu pɛ ɛna mepɛ sɛ meka ɛkyerɛ no na yɛdi kan ne sɛ ɔkɔnkran hɔ a amfa n'adwuma ani agorɔ
ne ɛtɔ so mmienu ɔmma ne werɛ mfiri yɛn da ɛnam lɔre adwuma nti menim nkran asetena mu yie nanso ɛnyɛ seesei ɛna mɛka asɛm a anie sɛkyerɛ asɛm a adwuma aka no ɔhwɛ a ɛyɛ ketewa bi nanso aba wɔ mu ɔbanyansafo bu ne bɛ na wɔnka n'asɛm ɛno nti mitumi hunu sɛ asɛm a adwuma aka no Kofi ate aseɛ nyinaa ɔsɛ wo kɔ a hwɛ w'adwuma so anaa ɛmfa w'adwuma ni agorɔ yɛn nyinaa nnim anaa yɛnnim koraa yɛtee sɛ yaw ne mu ɛde n'adwuma di agorɔ ɛwɔ nkran ɛma ɛyɛ basaa ɛho ka ɛbɛtɔɔ n'abusuafoɔ so seesei woa munim wɔ n'abrabɔ mu ɛwɔ akyerɛmade ha wokɔ a ɛma wo werɛ mfi yɛn wodi yie o wodi hia o ka ehunu sɛ sɛbi dua ɛna ɛma homa ehunu soro na kwayɛ nso a agye woɔ no ɔmfrɛ no kwayewa wo deɛ w'ani so da hɔ ɛma yɛnte da ɛsɛ nnɛ deɛ Kofi kɔ nkran no watu asanom anaa wakosua mmaa pɛ daabi Kosi mpanyinfoɔ se sɛ wafefoɔ ɛregye asra na woanyi bi a obi wu sɛ wobɔwerɛ wu anka menkasa ɛfiri sɛ asɔpa wɔ hɔ yi ɛnkyɛe asɛm tie me deɛ a mɛka ɛde awiaa ɛne kosɛkosɛ onyame mfa wo nkɔduro dwoodwoo ɔma wo tenabea pa ɔma wo asomdwie ɛma w'adwuma ɛyɛ nyinaa ɛnkɔ so Paa Kofi ɔsɔre gyina hɔ mpanyinfoɔ ne adɔfoɔ nom me nso meda mo ase ne adeɛ a moayɛ ama me menim sɛ ɛbere ba mu a nka anigyeɛ bɛdane esu nea moaka no nso mate na meda mo ase da mo ase a ɛnsa mede ne nyinaa ɛbɛyɛ sumie asum seesei deɛ mɛkɔ nso menya nkɔɛ koraa moa monim tebea a adwoa ɛwɔ mu seesei ɛno nti bɛgya no hansa sɛ onyame yɛ adom a osumi biara mɛsan abɛhwɛ mo mede adwoa ɛhyɛ mu nyinaa nsa sɛbi moa monim sɛ ɛyɛ amanfrafoɔ obiara ni anaa ne se nni ha nti mede no nyinaa gya mo esie ne kagya nni aseda kwadwokofoɔ ɔbaa hɔ papa drɔba ne sɛ memɛfrɛ wo na wawie dwumfoɔ na lɔre bɛn mu na wɔtena gyamabɔne nka a Paa Kofi ane atieku a ɛne Kofi ayɛ saa ɛkɔ agya yɛ Paa Kofi mmom mepɛ sɛ meda Kumase nnɛ na ɔkyena amafa ketekye akɔ Kosi ɛna wama yɛanto yɛn bo ase ɛnya wo kwan yi na wama biribiara yɛn hyehyɛ so yi dwumfoɔ kokofoɔ si drɔba no sɛ wɔnwie yɛ nti wɔnkɔ Kosi ɛha ne Kumase nso yɛ ɛkwan bɛn a wɔpepere saa dwumɔ ma wonkɔ na wɔkyena onyame yɛ adom a wakɔ dwumfoɔ ɛneɛ wɔma yɛmpagya yɛn ho na anwummerɛ yɛ asan ahyia ɔkɔe anadwo Paa Kofi ne Adwoadiyia ɛhyɛ dan mu ɛredi nkɔmmɔ Adwoadiyia otu Paa Kofi fo Paa Kofi wɔhunu wokɔ yi hwɛ w'adwuma so yie o mfa nkɔyɛ mma asɛm sɛ bonsonom wɔse nkran hɔ deɛ mmaa no abu te sɛ anweafoɔ tawa wosi wo di akyire a da koro wobɛfa bɛyɛ nan anaa enum yɛ deɛ woa wonamfonom anum tɔn o nanso ka ehunu sɛ ewie ase a ɛwɔ yi madi ɛna de afuhyɛwa ɛbaeɛ ɛna hunu yi na wakɔfa ɔkyena na wahyia afia na wafrɛ no adekyi a wobɛhwɛ na ama edi w'akyi ebi a deɛ wobɛfa no na yadeɛ wɔ ne ho ɛhɔ a na wɔde ayɛ wo wotira nyɛ yie a na wofunu di so sɛ ama saa nso na akɔfa nea ne ho abɔ ne ho so te sɛ obi a m'ani tua no yi a na ɔte ka wo so a ɔbɛteɛ na maka asuogya sɛ ɔbɛgye n'anim aware koraa ɛnkan ha me nea mesura ne wɔ nkonyaa no yɛsɛ apotɔfoɔ no binom di nkonyaa ɛna ɛwareɛ Paa Kofi adwoa nti wonyi asɛm papa bi nka ɛnya me kwan sɛ saa asɛm yi sɛ wo asɛm foforɔ bi a fa bra na yɛdeɛ ɛyɛ ntoɔtoa akwa
adwo de ya obi ka na sem nya wo se ntoto a Paakofi efi se me ne wo tena ye wo hu me okwanboni bi so pen adwo de ya se okronfo ne ni a wabokro no ame ache no Paakofi aha se me ne wo tie ni nyina eya na wo de wani ibu me adwo de ya me nka se sa na wo tie ana sa na wo dwo nanso ka him no se ebra na bunsunum ewa ha no awonte sa enkran ho ana okosua a obrabone no Paakofi unia wodi tumuda ade me ne wo adi ense akantam se agye owu se ba se onyame mpemu uwu a etena ho a de akosi miwuda adwo adi a yeye a wo ka ne se yi so bi twam na wote a obeka se ampa ochina uduru nkanya na wakohunu nurabaafo a wasoso a wontirimi kuhakuha na won honam ani edwa yerawyerawyi bia anka won fame enye tawampo na wo de ahye wo sen mani so betete me no na wo de krata na ebejai me sane akukubonsu ye brago no Paakofi adwoa nso betu mu da beni enkran yimpo anka me mpese meko wa na waje agina mu se menko enye nuru ba bia mpo ni waka bia twaso maye nda na mani kum ochina me sorry ntemti adwoa dia otware no mu Paakofi tie opim no Paakofi edien na mama me yem ahye me ama me homo anyina adwane oye din adwoa dia wodi tie anoma bi su anoma ni su du obi ade asampa o oda so ba ko atwam Paakofi ho ayo breku adwoa dia obreku so na boa ben Paakofi nti wanyina duru se yi hunu obreku da oya anoma bi a osu bra no ne ho te se dotie se wode ne nam tuja so a na etete egu agye awiem adwoa dia jama ntina mpanyinfo de aye kasabebu se obreku nam yedine hie so no Paakofi ane ye ha be nwuram dodo adwoa dia pa pinimi ho na misuru adwoa dia de obo sisiaro osro sisiaro Paakofi azero guguzu Paakofi azaro akọ se adwoa dia kasi osro nyina obezo guguzu anzano akọ because ni yinsen no ayekese ayekese pa alright we da sipido ase otie na ohweye ye de ofa etoso ensia no aba na bi ye de ofa etoso nso no bebro mre semu na if you be show frame for betimi afem Mr. Kama for so ya no amia adoma no so de ama me mre bia na me de beba na so sa kana bibia fine me da se onya bre hwe ya na onya bre so etie na me shao